Nyame nhyira mo sɛ mohwɛ Imadek TV na mokɔ so subscribe to YouTube channel na mo comment na mo share na mo like ɛma mo. Nea ɛyɛ me fɛ koraa ne sɛ mo share na mo comment, yɛto kyema wɔ baabi a na mo correct yɛ. Mo nni hɔ a yɛnni hɔ. Sɛ nnɛ mede video to hɔ na sɛ moanhwɛ a, mfasoɔ biara amma so. Papa bi a mehwɛɛ ne video, the first time a mehwɛɛ ne video, ɛna me start sɛ mehwɛ n'akyiri kwan. Sɛ wohwɛ obi video na start sɛ wohwɛ nipa n'akyiri kwan a, na kyerɛ sɛ nipa no asɛm na ɔkaeɛ no, either sɛ ayɛ wo dɛ anaa anyɛ wo dɛ. Na me deɛ ɛyɛɛ me dɛ, m'ani gyee ho. Ɛsiane sɛ mood a na mewɔ mu, state a na mewɔ mu, that condition no, ɛne sɛdeɛ ɔmaa m'ani gyeeɛ no, ɛno na ama ɛnnɛ madi n'akyi a matumi apue baabi a ɔwɔ a mepɛ sɛ me ne no didi di nkɔmmɔ. Yɛfrɛ no Dr. No Return. Dr. Bàtɔ te sɛn? Awurade adom bɔkɔɔ. Dr. wei deɛ ɛnyɛ yareɛ na meyare ɛsiane sɛ ɛɛ sɛ meyare paa na nka maba wo nkyɛn anka menim sɛ ɛwɔ sɛ anka meka kyerɛ m'abusuafoɔ nyinaa prɛko ansa na maba. Dr. No Return, wo dɔkta no ɛhe na woyɛ w'adwuma na sɛn na wo dɔkta adwuma no ɛteɛ? Meda wo ase paa na mekyea w'ahwɛfoɔ nyinaa. Na wonim me me ankasa me dɔkta no deɛ menhyɛ da menhyɛ da nyaa hospital. Okay. Wate aseɛ ɛna the one me si ka no like ɛnyɛ ɛnyɛ serious ɔn sɛ obi ɔnom a wonya ka sɛ doctor no return adeɛ bɛhyɛ ntim sɛ ɛɛ doctor a waba a wɔku nkurɔfoɔ ɛyɛ comedy way. Ɔn sɛ me ankasa na mete ase mu sɛ no ɛsɛ ɛsɛ ɔsɛ me so mede me comedy ne kɔ different level different di dimension because sɛ me ankasa no meyɛ scientific mathematical equation wate aseɛ the simplest doctor ɛti me tena ase na me so no maame so memfa biribi mmra ɛbɛfrɛ doctor no return sɛ doctor wɔn adwuma a ɔyɛ ne sɛ woba ne hospital a wonsa ankɔ woba a woanwu a wobɛdi fɔme wate aseɛ ɛna mede ba nti last year no mehwɛ nipa 450 ɛna emu 440 ewuyɛ ɛna emu 10 no yɛ transfer wɔn to Komfo Anokye. San kasa asɛm wei bio. Wo sɛ wohwɛ nipa ase dɔ sɛn? Mehwɛ nipa 450. Ɛna sɛn na ewuyɛ? Ɛna emu 440 wuyɛ. Ɛna mede kɔgye award. Wow. Yeah. Ne te sɛ 99% of nkurɔfoɔ a ɛbaa hɔ deɛ ɔmo nsɛm ɔmo akyi nkurɔfoɔ. Oh, sɛnti sɛnti a doctor eh, me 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 hospital yɛfrɛ no doctor no return. Okay. Wonya ba a wobɛwu anwu abɛdi fɔme. Eti ɔmo a ɔmo a yɛtumi ɔmo a yɛtumi refer ɔmo to Komfo Anokye no ɛyɛ ɔmo a ɔmo di fɔme yɛ because me nnuro no a mesu no ano ɔden. Mewɔ Emergatius tatakuni, mewɔ Oratigon, mewɔ Metagon, mewɔ ɛyi ɛyi Santiago Bernabeu. Wate ase me nnuro no ɛdɔɔso. So wate ase me nnuro no ɛdɔɔso. Yes, ɛna ɛna mewɔ Iwuradudu Iwurando motion. Sɛ aduro no yɛde ma wɔn abɛwura ne saa, wɔn sɛ yɛfrɛ no Irando motion. Eti ɛbɛyɛ wɔn nsono no mu adwuma, ɛbɛma wɔn awura ne yɛ. Oratigon no so deɛ ɛno so deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛma wo da na wafa mu awu. Ɛna asɔmene gon no sɛ ɛsɔ wo mene. Ɛsɔ wo mene a wontumi nya wo ho hwee. Ɛna megate ɔsataku no deɛ obi a akaka asasaborɔ kooko ayamtim ne wei no ɛna mede ma wɔ 2 days pɛ no. Alright, Dr. No Return ɛna mene no ɛrekasa no. Sɛ wopɛ sɛ wosere na w'ani gye a, Dr. No Return ɛwɔ hɔ ma. Dr. No Return, nkurɔfoɔ ɛsere, nkurɔfoɔ ɛresist stress because of mo comedy a moyɛ, nsɛm nsɛm a moka, nneɛma bi a moyɛ. Sometimes wonam abɔnten na wohu sɛ because of mo mu nti na nkurɔfoɔ bi kɔ social media. Sɛ na yɛ feelings ne teɛ? Oh, ayɛ a na ɛma m'ani gye paa. Wote ase, ewiase deɛ, ewiase woyɛ adwuma pa a, woyɛ adwuma pa na wɔnam na obi ka a, ɛma wɔ ɛma wo so w'ani gye. So ate ase, sɛ ɔsɛ mpanyinfoɔ aka asɛm bi sɛ when the wind blow then we see the fowl on us. Sɛ mframa nfa a yɛnhu akokɔtɔma. Wate ase, nti sɛ ebi adwendwen na ɛda wɔ so no ɛso. Na sɛ mehwɛ a, mɛtumi ama wasere a, ɛwɔ sɛ meyɛ. Wate ase, because mpanyinfoɔ sɛ awum nation for twumasi, two brothers are working. Wumani soma mi nti na atwe mmienu nam. Nti yɛde yɛde ɛbaa se yɛba abɛyɛ no sɛ yɛbɛma nipa aba abɛsere. Wate aseɛ, because adeɛ baako a adeɛ baako a ɛwɔ no sɛ adwendwen kum nipa. Wate aseɛ, nti sɛ baabi baabi a wɔahwɛ Dr. No Return bia, don't sit down and cry. Go to YouTube channel, wobɔ Dr. No Return TV ɛbɛba, wokɔ TikTok, wokɔ Facebook, baabi all social media handles, wokɔ no akɔbɔ Dr. No Return ɛbɛyi aba, wobɛhwɛ wobɛsere a baa mɛka asɛm kyɛw. Wonim sɛ mpanyimfoɔ sɛ the determination of abeteɛ man equal to share. Ɛno nso ahyɛ sɛ ɛyɛ tete abeteɛ na ne kyaa no. Ɛna ɔse Clementum say he is doing his mother by wearing the bottle. Sɛ wokyerɛ aseɛ. Bafan sɛ ɔyɛ nini onim sɛ ne to na ɔresɛe no. Onim sɛ ne to na ɔresɛe. Dr. No Return ɛna yɛne no ɛdwe nkɔmmɔ no. Mese wokɔ hɔ a nneɛma bi sei ɛna wobɛhu. Go to Dr. No Return TV anaa Dr. No Return TV. Dr. No Return TV on all the social media channels. Ɔsan so ɛne Ɔbotan Comedy mu na ɛyɛ dɛn ɛnam. Enti wo subscribe to Doctor No Return no na wohwɛ ne videos na wo share na wo like sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛnya ahoɔden na da biara ayɛ dɛn watumi de videos de ama wɔn a ɛwɔ aburokyire a wɔhwɛ Doctor No Return no. Doctor, Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo sɛ yɛfrɛ wo a wobaeɛ. Sɛ w'adwuma pa a woyɛ nso yɛ appreciate. Doctor No Return na me ne no atwetwe nkɔmmɔ no. Nyame nhyira no sɛ ɔbaeɛ na watumi ne Imadek TV ahwɛfoɔ nso atwetwe nkɔmmɔ ne adeɛ. Nyame nhyira mo. Yɛbɛsan nso ahyia bio.